Yanko eye Denkyirahene eso. Na Denkyirahene eye odefo bo mpensem ye wotoso miensa na ekwakura na empanifo na nanom atram konye ye wonum eye nhyehyeye ne amamre ne amane na wanom na ho sikasa ye twatwo kra na se de amamre ne amane ho nsam sitie no kopie mu ye Dunkwa-On-Offin ye no ya pa Denkyirahene ise kropon a ma ye wo hodom wo mo ya amamre sonko kra wato ne din se empre na we no behunu se ma no watena se a amamre kwaso wo twen nana ya wode ne ba sebe ya entutu ye wo hodom ni nyina no ebetimi akoso na amane boni radio tanko ene de echi Isanze sese Denkyirahene eboaba won ho na wo hina wati nananom ewodo oman hina wodefo bo amponsi motoso miensa wakwakope ne kra omanfo awonom ewo apa Denkyirahene East mensirimu won fimfim mantemu agrompre ye ne nyina no ema eto ehufonyum ede atwiafa Denkyirahene kromu nyina twen won hine se adwumadie yi adwada wo foriso obosomi de toso du nwatwe ene obeya ede akosi kwasiada oforiso obosomi de toso adununan Adom Kasee amane boni Muhammad Radio Dim Rasco ene Denkyirahene bankoma hine na najeche ni motoso miensa adwetwe nkomo ene oditu dwase empre eye adwumadie bi ya wonom ede gotwene esa eye dede ye no eye ema ene eye nyina no wode twen se won hine no ode ne ba bepiem okro nim empra ebra wo hinkese kwakura na nanom ayen hihye ama ba hemafo ede agro nam krum bɔ moma atwi momume na yede hwese bra yede yewure ba no wobetimi abedru enti sabre ye bra ye ma menum mpanimfo ede nwom fo ene ayeyi ede hia yewura ekwan sede obeba bedru fi ye kase ye bom prayer na sesa na enwachi ena na Afriman pomo tosimiensa Dunkwa-On-Offin so edito mabuna wonum ewo Denkyirahene enim se amamre ne amane ye ntontwene ne senti ebreso se yi a wo se wonum ete wani ene waso wo hwede fo eye ne se be ya da chibi no wonso ebehunu mu yie pemmo bibia ne se djumadi ebedie no obi amfa ne honnyim na fenso obi ahwe ne ho yie enkankan kura mofra no ye mofra no obi ahwe ne mofra yie no fa ne honnyim ne anye ewura tata ne fa ne enko ano si ya pe ene na ya akoda do oforikum ba hema enso erito emabunu no enim se sabre nye bra wose onum nsa eprotentan eye ne mebone bi te sekoro no bo ebo ebrabone na sabre ye bra wose wonum esua ombra ekoso no no oditu won Denkyirahene yeni abre ko inti afa mra kakra na de abodawuro inti se na menya akwanya mafutu amde be ma wo mun se nkatasia ne mrantie wo munya hweyie ensanom ene krono sam ene mape basa titu yenkatasia no emprewanyi se na doso tie besam so wo munya hweyie no wo mun se wo mun so eyie ne yeye sebe yemfa moba abrabone nti ebesem mrantie ne nkatasia ene nkwala abatan so wo hwe wo baye bi se samre nipa bone fo de wo begim nipa bone fo de wo begim aka se ye de moja eja na kwan nso na entesa nti ebesem abatan bi ahwe ne mayie se no em school no bi a be yo ye wo nti se bi o de ma teacher fo nti abatan so wo nya wo masade teacher fo nya wo masade no hwe sofo bia anya na sade ye fa mo ebusia ho ban aputa